What does the aged know about witchcraft? A dear nampany and infa Bayie ho. Na Bayie kran any dear dear. Teteni ya mo Bayie. Ya di ye maye. Emma. Ene na ya de saa honhom na ye ka ho asem a na bibia ye Bayie ma na amafo a wono wo maame te kura wono aduane wo se me maame ne ye se wo ye me enu ntimi ma na aduane ni ye no ye frɛ no ye de ye Bayie ne ye de bobusua ho bai saa honhom Bayie no eye japade. Meet Charles show and I will say in Panyina Tenase and I decided brewing. Nana de Bissase Waha, Coco Mine, Chairman Precope, Nana Ajinedra. Obechrem Duonim fa Bayie ho. What does the aged know about witchcraft? A dear nampany and infa Bayie ho. Na Bayie kran any dear dear. Bayie ewo hampa. Sunsumsem ana ne yehwe. Nana yemo wakwa ba opanyin. Mejo so awura miura. Nana enche me de kasamu memo na machidifo no anase me audience ne pese mu hu Bayie ewo ho. Na Bayie kra ene dia dia. We de me de kasamu emma na eduru mra awase metafra no so a meje na matafra no kakra. Me dase. Nanan mo kan Bayie ho asem. Ene na mafu kwala kura sori anu obo maame Bayie. So obo maame Bayie so maame ye bayifo a wo ye bayifo ba. Nti unso ye bayifo. Onu maame nete. Eniyama bi a wo ye na ensisi su ma no. Tete na nsa na oba obekwa wade kura no jese wodware abotan bi so ana aduasini bi so saa sabe na no so kura befu na nso wodware abontene bema e ba wonimu ade e frɛ ne bema firi sɛ oni bema bi ankohyi ana no wakase me fere me ho omu ni nsada enti ne hu bia nyefi ye ka fi a efi ye oba bra chima a wachima moja firi no ho aba ena mema no eye fi ma ye endi akwala bia na tete no odware abontene no wonuru ni maaso si ye nworo ne bra na ne hu nyefi endi se ne ho afukura odware abontene ebe ye din se akwala a wunim bema wote bema dina na wate se ye si we na ye bema no wo ko se wo ye panin bia wo aso ne bra bo no wo bo no bra wo ne yire tie teteni ya mo Bayie ya de ye maye emma ene na ye de saa honhom na ye ka ho asem a na bibia ye Bayie ma na amafo a wono wo maame te kura wono aduane wo se me maame ne ye se wo ye me enu ntimi ma na aduane ni ye no ye frɛ no ye de ye Bayie ne ye de bobusua ho bai saa honhom Bayie no eye japade obi a owu a wonfa nkɔ ogya no wofie efiri sɛ
enu na ne yede bo emma abusua ho bae adenti na na yama Bayie aye huhu de Bayie abase na ye kan ni nyina no eyeye na amafo ye ne yepe ene ye bo Bayie se Bayie ya de bone tete wa kwala mo pani Bayie everisa akwala nim se yekodi aduro efa honhom se mu se me bom ho bae na akwala gina kraso ankora wugya na obekosofo odifo bi ho se wo mompa ye ma no na bayifo bi ene na antina unim ade afre ne Bayie wo ma amenom de yo ni edisiesie fie na ya honhom a biti mu a na abobra na onye sika wo Bayie obi wo Bayie a ena ne mabobra no wo mu de yo fi se sika ebetu ni nua ne tena umu sika no nya na me ko ba de Bayie me ba m de abebo akohoma ebe de na sika tena me nsam Bayie enya de a enye mana nanom a sade na amafo ahunu se enye ne ye de bo enti tete ho no aduro timi kire wo bi ebra ne Bayie no wan pese wo de beya de pa na bema woni ne tie de na koja bosum bi honhom bi se wo mo ne yire no ne ma nyina ho bae na wo ba no kura honhom bi na fe opese ye honhom fi se wo de bedi nkwala anya obehwe na honhom no enipa mfa ya ni hu no enipa mfa ya ni hunu saa honhom na ye frɛ ne Bayie no evi sɛ de ye no ye de yade a eye nsumaye mu ade Bayie ya tromu ade ye ka tromu ade bi a ye ne mpese nipa nyina de ya ni behunu ti sɛ wo yare no akɔ sofo bi ho wakɔ kramo bi ho wakɔ bosomfo bi fie wasi ba bi a wo yade ne de waduro no honhom bi asori etiawo na se Bayie ma honhom no ebeja wachididie no agi se bia mkotwa board foche na mekobo amana na me de makosie board foche no ma ya tromu ade bi honhom ade a nipa no bosomfo a wo ye no wo mfa wani hunu ade na wo ye ne honhom mu no wadi nipa no a wo ya de obetimi awuo no ekra na sesa board foche no board edua body anyini ni atwa ne dua no na ye ka no ene frɛ no body foche anadwo da suom na ode akɔ samampo mu akɔbɔ amana na wakosie Akan na tie agusu se nipa na wode agi nipa nkwa adan na konfo na wo ye saa no ɔno wo Bayie o wo wade a wode ye niema ye enu di ye ka Bayie a wo mi amfi adwene nkoso enne di ama akola ye Bayie tete wona wunyini onkwa awade a honhom saa Bayie honhom no kura wo maame ewo bi a na wo ma wo bi wizo wade ma wa awde Bayie de uni ade bi a de kobo ho bae o maame na wo na maame no papa na de wonam ne ye bo ho bae kopim se wo benyina ma wo bra ye tete obi wo ho a wo ne ba wode na koja bosomfo yasi mfa nko brakune so mfa nko ko akufiri so wode wakɔ hɔ enti wo akola na no wakɔ hɔ no akɔgye honhom mu ahabai na ye de abadwale wo na ye de bia hohoro wo nsam yasi ye ma osade a daachi wunyini na so bibia mu ebeba abeye sika hwe wo maame no papa na ebo ho bayo kopim se wo bede ho no se wo kwa wade ewo awade kwan so abra busua no wagya ne nane abusua nyina nimu a ena sa honhom no bi wo fi a yedi bi gya wo kwae efiri se wo nso wase kodo eyese wo no obo ho bae wo be ma na wo ne no kobo bra no ensem ade enti ni ama Bayie adoso ayeye ne na amafo bre so na Bayie adoso kane no na obi kodi aduro di abone abusua ho baya okwa otimika se
moma mani ntitete wono na nananum se me kotonzema Bayie ukwae wa habai bi wo ho na de okuta no no odi bi aso wani no odi bi aso wasum afi wuti ho a eniema a wuhunu nko na obi a yebema asa honhom no bia ye kokoa mu ade yankamu asem enu nti na obi ye bayifo bisa se wo ye bayifo cross Bayie na ene de yi eniema a wode ye no ensese obi hunu na ene Bayie na dooso a yentimi mfa nya de ye ni ade saade no tete na nananum adunsifo ne abenfo no wo mu koje ahabaye ye duro di aba abebo nipa ho baye a obi wo ho obekọ kuro bi mu esire mu pa na akọ ata hunu obekọ ne nkutodu asi ho ne ye de nwura bom ebetimi abase dua na esi ho no ahonhom fie ni dua no enti se wo mu koje aduro a okwa na dwo akoye ni nyanka made a no abo odene nsa bokokọ wo dua no ho obo nse dua no mu bepai epai a no wawuram ne dua na aka tumti yesi ye ko fa duro foforo aba ba bia o ma ye ko no ye ko bo ye ho adagya ne ye ko aduro na ansa na beba bontena dasani betimi akogi bia bo ho bae no agisi ofiri dua no mu hotokuro no mu apie ne obekọ dua no mu ho no na nhaba me wo wiase nyina ti dua no mu o mu ti dua no mu na okowura ho a obepie no na ensonwea na edikai ensonwea se waba me ne yefrɛ me nsonwea me se nipa bofono no se wobefi no ntimi mfi a me ensonwea se oti mahaba yi bi na wo wi na minimu nsu a ade a behye wo okoko na entimi ma na ayayo yade no o minimu nsu ko oyemu a obefi me nsonwea madwuma no nti se woni me betena me nso me no betena wopa no waje dua tokuro mu ho no obeye ho amamre nyina ade a mahabae no na waje enu nti na habae nte ne kwa habae bi wo ho a wo se me ne me ye kokwa duro a de me ya no wobenu a wobewa wa dua yi mabena sinuro abena na wo wai mi sinuro mabena na wakosi na odi asi jaso odi hwentin abetum odi pepere betum na se nipa bia koko ewo ni yamu a edi ni nya se bi okwaja nan a be ma obeka so oba bu ni nsa no se wonum bia ne ko me sinro mi na me ye koko aduro se wo pese oni me betena me no obekọ na we wo ho wasete esi obi ani na opese wutu a eye mi ahabai we sei ene se obefa me na aposa no nsem na se wo de so nipa nani so a saa tena epese fifiri nipa nani no eye koko na nso eba nipa ni kosua so a ye wahabai a editu eno nya de ye nom na betu te no ntina oni me betena me no betena enhaba mana ewodua ni tokuro mu ho no ene obi a kire dwuma a wotimi die ena de wo pe no akọji aba obi wo ho kwa wo se me yenkontomire nipa nyina nim se udi a ema moja yese wo de me fa kwan se so a metimi yakum nipa se onim betena me no be kwa akotena ebere bi so na se wo pese wo betena de ko di dwuma na gese bere sei na wo ba me nche ni me be di nkomo wo be kai me se na dwuma di a wo pese wo de me ko di ani so ahu na wakọjeje we mu nyina na obejeje no ebe ye honhoma betena konfo no ana oduyefo na wakọje aduro no abamu o mu nyina be ye honhoma ono o mo ye adwuma nti se wo pese wo koti bi be ye adwuma okoye okokasa kira haba na haba ne honhoma betena no mu enti dia ha nkontomire ka no wote ni wona asum se meni nkontomire a kan so ne betena ebia na awira firi dia meye yese dia na pese ode meye na mamenta fa ona kakra ananda bisa se mamenta fa ona kakra na yen ko break kakra na empanyina tena ase
dwumadi a wo meet Charles so na wo hwe medam ho basesia Impanyina tenase dwumadi a wo meet Charles shows na wo hwe agesa opanyini se metie wo ye na se Bayie ade wo ho na impanyini agitum se eyade a na nka yemfa nsayade but enena kwese ni brebere ene otan hunu nti no ema obia de ne tumi no eye ade foforo to onkomodie so anasa okasa so medase enti bra wakoje saa honhom we nyina firi dua no mu no opia afi na obia wokoye tunudi obia akoje ye na wo mu a sa benfo no ye bisia na koye obia obi wo ho a enye dua mu no obekọ obi betimi akowura buom ebo akoje tumi bi firi buo num apie firi sa honhom no dọọso ne wo wiase onunsu ko obuo no so ho no onunsu ko ye na buo na aka kire ne se me ebo ebra wa bewura mi mu ya wabetumi menso me ne mapamfo na wa ha ebo wei se wutwa akokọ guso a honhom a etisei beba betenem sa honhom no na apese wuye bibi ma obi a wutwa akokọ guso pe na sa honhom no firi buo num na wabewura wo mu tese ka akọ odifu obi ana asofo obi ho a obeka kire se me ya sori na honhom aba endi ofiri buo no mu ba no ebra wo betwa akokọ guso pe na buo no honhom a akọji firi buo num na betena nipa dua no mu waka kire se obi pese obeje sa atumi ni bi firi wo ho wa bra wontimi mabuo yi mu mehunu ye ne a ade sei na eso oje ntina haba eguo ho ekote abaya se je se utu anto ase yesi eguo nya nam nya ne nto ase a ya wode wo koje di asa ho ya de wo ko ba bi ene ye wode wo koje ama honhom na betina wo ntu mu na sa honhom a betina wo mu no na se wanfa anya de pa efre ne Bayie no sa honhom na efiri buo no mu a betina wo mu ama ode sa ade kura otumi kura koje ni buo no mu aye adwuma no tumi no ba mu pe na wo nipa dua na sesa afi wo ba kasa kura eye tumi na efiri buo no mu abetina wo mu no na na kasa enti sani ema we no obi atimi agigi ni bebre afi bedru ba bi na ne wira firi amane ne amamre so oye ma honhom ni bie anu nti na makomfo bi timi bu basa bia tuma bi wakoje wonfa ne nya dwuma suma ne da hwa no so wonfa me nya dwuma dia ene na won so nsese me ma tena wiase no kum enti Bayie aye ka ho asem no enya dia se wo ho nananu mu Bayie pa ye die Nyankopon otwera mpanyame de tena nananu mu a no wo mu de ye nwuma kese a na nananu koje e de kokun ni ye di dwale sasaduro ye di dwale etuaduro ye di dwale sekanduro we mu nyina ya honhom bi so obi so koje sekanduro di ofiri dua mu ba ye no ne aka kire ne se Bayie mpupu a eno na se wo tete na se wo pese wo di sekanduro a wo ye ni se a na se wo di dwale nipa na wo twa ne dade a entwa yebo mansana nipa no pese oje aduro no no nso pese oye bi ma wo bi no agi so oje ni sei na wo bebo mamane eno ni ase wo bi akodi aduro wa ni aduro no mra so aduro na kuno eye honhom no betina wo mu no eno ni efre no Bayie no na nanom ne maame no mo Bayie a no mo de bo nipa ho Bayie a ye fre no oya ade ye no a ye de ye mane ajapade ye no de yenchi ahomache mesi wiram
enye nipa na nkesom no ahomachem no ye wira mu muwa ene som no nti ba bi ahomachem wo bia no wota akwase ahawe a unya boa bia nku no abo akora akoto na ase na atunutu a unya no emoa no nso kodi aduro sade ye nipa ye nya bere ne adaaje kotu asika madunsifo se ye badi aduro we ye pese obo ye ho bai kwanse so se saa na moa no ne ye abofo obi aboa no ne gina na nimu pe wo matuo so kura na bua no onya no ebi asa bere no na aboa na haba bi a wo we no yetu aduro enti ututuo na en Canada wo enti ahụhụm sa ahụhụm na-ewo wire mu ahụmachem ezi a ụkọ forest ejato mu ni nyina ahye ahụmachem ne bi wai ena bo bi akọtenase akọbọ no ho bai edi na mu ana nanan mu ba ha na yehu wo mu ni nyina abekọ forest mu ho no kwa ibretu no mu ebi ni mu bi emwa no bebre kane no wo so no utifie se ekura ne ye ba ena uhunu wo so no ho uhunu jata uhuru sebo kotoko uhuru bi so ahu akati a unkotu bi wo forest mu ha ye wo mu bi wo ho a wo mu nu wo wira mu ho a wo mu nu so bom emoa no bi nso ho bai every say aboa pesese odi ba bi a odi sie no ye wo mu bi a nananum si yetimi kwase apese kusie wo mu ne mu a o mutimi ko odi dua na se wo kodi bie efiri se wo kodi a wo kunkusie wo be pa no mu na suma ada ne yam dufa na da kusie yam dufa no na nanu se wa be fa kusie dufa bia wa fa koro no adu so e di kusie o pa no mu na dufa ne hye no mu a yam fa ne nya hwe na se wa koto atene nam no de wo wi a bibia tumi bia nim so apese wo wiram amoti aponko ne apese ono ne sa amoti apese wo beko ba bia apese no so no wotena te se kotoko ne ho nkase esa no ne so na amoti atena elu nti na amoti ese ne kwa ayi apese kwa aya bi osonson fi se woni ahonhom bi ne nam eji se ohu se wa fuma ma ofidi ayi na honhom no na ayi na ma ebi a na wono nso wo ko honhom mu no akori de enye bi ya se wo kra wo ya mfa anko agidie bi o kan woni ko wo ko no na owu sum fidie no wayi no apese nya bo a efidie ta akata ache no basa saba ye bebre ba do so nyina ye nua ne nhoma abo ani nsuo a ye atuna geje mu kwasi kokko be ye kotare kwai oduru awe omu ha wo be ye breje no eji se obefre awe omu honhom o edina awe omu no broni be sori da fio mu afra awe omu honhom ene na kasa woni ne kasa na di awe omu ye no ebebo na no akire awe omu no akekere no no de na akotena buruchiri eho ene ma brofo no nimdie emo wo mo de ye ne ma ye de nya sa nimdie na ye de ense ye di bedi nkwase asem so ahu okwa moti akuru ma o ka kire ne se moti ase enipa nya moti adidi ni nua moti atem se enipa nya entoko esi wa moti akuru mu no enye bini ni nyina ya honhom moti anu mpa nipa honhom e wo se ntira moti anu odi nipa susu na ne buofu wo se nipa nkwa na ye di ni wiase aburu so amfi adu oso e ko ni mu adu owotwe enso nipa timi fa ni nua a ne nkwa na kakra bi no bre moti ase kunu mame a moti akurom de wa nyina wawu ntem na anya taazi yes mfi apem ono a obedi mfi apem no ono kura ase wa nyiro e te se wa wo ba no wawu a moti akurom sa na hoti o eji se wa nkwa na ye mfi adu oso no wo se adu nua akọ ma ne se wo nku no na oni ni wunu akono akaka se wanim ti se nipa amoti akuru mada na se mo abodua jajai na se boni wo ni tirim wo mo nya ba ako a enka wo mu kuro mo ke nipa ntimi nyini nyamfi apem e wo moti akuru
amoti anso wasase ti so ukoko nkwati amepo no mo baabi e wo baabi ye frɛ hɔ do afland amoti amepo eye sa honhom na ana asɔfo no ekɔ mepo no so hɔ na mepo no so hɔ Yesu wonti hɔ Yesu ti mepo bi so hɔ omu kwa hɔ na ahonhom akɛse no sasabonsam motia ahomakyam ani eniema ehu nyina mepo no so no omote eji obi ko ti okoye mpaebo no okone na ni bere wotiamu a na honhom a wo mepo no so bi na bebo wura no mu oba wo se me ko mepo no so ho no makoji anointing ayi bi aba tumi amakoji free mepo no so ho aba Yesu honhom na Yesu no ote mepo no ubehu no mesra mu Bayie nananum de yade yi na yemfa nsa ade eye sa honhom a ye gigye ne yentimi nsom wo mo ye eni adwen kura a wode koji sa honhom no firi duanum okoji firi homache mu okoji firi nsuo mu na wode beye ade no kwan a wo fa aso bisa ho ade no no wo mo akire wo na amane ni amamre enti ahabaya obidi anu wanya nkwa no obidi anu wogu obidi anu wogu kanize nanka hukumu aboa wo ha wo pa nu mu a na ode ni bofuro nu nyina ode asra wo ha no wadwa na ode asra no hu nyina na waho ama na ho every say wono wo ha no eni wo wia no nyina no kagya pa no wo mu wie na kagya nso ye hunhum bia eye hunhum bia enti se wo beto aguo die no ode asra no enu ansi etwitwa no ama me de agu kwanse wisie ye punukoi eye duro wisie ma soja na wisie no kwa eye duro enkante se anka tro konkon ka se Abraham tetefo no ane ebo buka so afode no ade na ane ye totun ni wisie no ena eya kwankyere no enye de ye no ane pampan ye di gene ne udi gene enkyene bibia gu hu wi a ade a wo pese ode ye no wakunu enti Bayie eyade a esomo bo obi ani ho wo bi a wogu a wode kɔ wa wo de e betina wo mu no yebubu nua no ahonhom ni nyina atu ni nanenam enti se wonam na ahonhom mo ha na se awudie honhom na etwam a wo abɛbɔ wura wo mu afi wuti wi ase a wo fatu a wo hia wo nua no ato abɔ no po tete wona kro no no so sa tete hono kro no pa ye ka se kro no na no so sa obi ani ho okoje aduro wakɔ aduro krom so okoje aduro ase me koje kro no aduro wokɔ a wose me bagi aduro a metimi ye miku a ani fufuro bi ntimi masa miku ade ebema miku akɔso ni ayama no ntie da wo kosi ni kwaye da no no akobia sa kunkuma no wo na afuo mu ho bi a beba sa asini so obi a wo pese wo de ade esi fom a wo se no no ejeje da efiri se wako obi a ahabai kuyani bi ho akɔgye de na be bia sa asini se ade bi odi besi fom bia enye yi yesre mu Bayie yemfa nye basabasa yenua no mo tete amano ni yanti se yesi adura chiri buroni da anso da bia buroni ya nwanwade wono honhom etini mu no kire ne se wo misa honhom ne se me pese me ya die bia obi nye bi da ekwan bai na sa honhom no ofa ni fura yo mu ko ye no na waka kire ne se minua he o pese o ya die wo ya fa kwan se ni so baba betina wo mu na ma be biye wani ade no bi kura odo nsaka ebe ya di wu enunum na ni nyina ya Bayie o ade a obi aye no obi nye bi da bia no hunu hunu se nipa no anfa ni kutu awisi wo ye tuatu a wo se na ye o eye hunhun bi ena kire ne de wonye ene wo ye ade ne ye nyina edo koko obi dua na ne de wu obi nso obia no kabre we se kura obetwa so aba obi tim koko sa abre ye be yi obi atim ni suto bre bi e bebo na wu
ni nyina ye kwan a wo be fa so abɔ wade no ho bra na de na ade be bɔ ho bra no se wo kɔgi firi wo bi hɔ na wo de be ya saa honhom a wo de be ya adwuma na ye frɛ ne Bayie ano ne ye frɛ ne Bayie mesrɛ mo ene e de Bayie ho asɛm si ha ye mpɛse ya ne mu be kompi e bere sɛm no se ye se ye to aso a ye be ba abeto aso ye ma moniti a ade na Opanyi de business na wote na nka no na eye chairman kese kukum man hene chairman bubusa na say what does the agent know about witchcraft e dey na benefu enimfa Bayie ho na enya ntobase a kyerɛkyerɛ mu kwa do wakɔ kwan a edusifo kra fa so kɔgye tumi ana sɛ omutete ahaban kese wonni ani a ahabantia kra no ontumi yɛ dan kɔte ahaban emesa yare na me da wasipi empanyina tena se dwumadi a wo mi Charles so na wo hwe ene ye ka Bayie ho nsem ene yire dwumadi besia ne da se ne sa ba ho chen